Hallelujah. The form in my qua by the Bautias, yes, send you media so. Your mom pie, already at the was so and qua for. What cry you maybe soon pen sweat to say. Mamma acquaintance to say radiant now nurse ninety was some. Yes, so Yaman cron said church or yen. Na erade ye be free, ye be sua ya de be wie ne yatenka se wa be srayen. Ye da wase bebre wo Yesu Kristo dim ne abompaye. Hallelujah. Odo for me ma wakwa ba na ye be fa ya kenkan sem efi Roman form etidu ne chichem du ba akokosi du no. Roman form etidu chichem du ba akokosi du no. Na o ka kire yen se de atre no e kire yen no. Obi biara de ne rebe hye rade mu no o ma nanim nwo aside biara da. Eya asamo ede se enne onyankopon de maye se ye de rehye ni mu a ye ni mu nwo aside biara da. Afio se ye juni se obi ye memuni o se one de onye yiyimu onye nhwehwe ni mu se dia ye nipa ye mu bi ye nhwehwe ni mu se de bi ono de onye nhwehwe ni mu afei o se ewurade baako ene ye wo se wo ye tuntum se wo ye fita se wo ye kalapen se wo ye inkreni anwoneni infantini twini se de ti biya no Bible mayati asiase Yakopon onye yimu no ye rade a ono de oche manisu obibia so nti yenso bra ya babaji Yesu Kristo de se erade ne yekraje nkwan yi wonje ne nso a enne ene nkwaje dansa wobeji na edi esansa ono nkwane mu ena nkwawo ena wasan hye ye mbose onye inyijimu anase nhwehwe ni mu afeyin so o se yenso so de ama yenkwa yenso yemfa makwa no bibia robebo no asafo erade din no obeje ne nkwa eno ti etwa se ye ka kire mo nso mo nnim sansam yi se ye nyankopon se obi obebo ne din bia no obeje ne nkwa yemfa sempa we emfa ma afoforo afi o se obi yamfro bia obeye den ena waje edi enti ofre no ayese ye de asam no beko yekoka no bi nso ate no waje fre no so no say hwan ena beji edi wa bra yenkoka asam no nkire no na afei nipa no bede na wate ajeso obi ko ekoka kire no na o say ebeye den so ena obi akọ ka kire no wo bra nipa ne yensoma no say yensoma wa wontimi emfa asembia enko bebia ne momuno Kristo Yesu wegya na chi ama yense obi biara obeji na edi bia no eye na asede se asempa ne tua na no sa asempa ne tua na no hwe Deuteronomy 6 dipo a e ka cho yense asam no yemfa nsense yapona no yemfe bi mmo yenim yemfe bi mbo yensa bebi ebekobia ne kyesa asam esese etua ya no bebi ebekobia no mumuni ni da so mu ni da nkwa mu ni da so no omunyi ni da so efra asam a yede mma omu no emu na onyame afre yen ena wasoma ogidi ni bia nyame asoma o ogidi ni bia nyame asoma o eno nti na Bible ka cha yense yenhwese dia omo amodi asempa no ekono ana omo motre asempa no hwese dia omo nase ye efe esanse bebia obedu bia no wodi asomdwe ena ekọ nti na yehwe insurance na ewo Matthew 5 na okacho yense insurance apatafo na wenum ena ebefrom Onyankopon emma. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons and as the children of God. Enunti no se de asempa no namoa ebeye den se ye be bibia ekuti asem na etua ya no enye se eso ne ye ka na eso dia ye nti eyade a keep ye in balance check ye se nyame asem tua ya no a check ye na ya koka cho bi se sa de we wo fa sa kwan so a emmoa nti check ye abrabon so se yenso enkofa sa kwan no so eno nti bre nyame frɛ Isaiah and ofre so why na mesoma no na why na beko amaye no Isaiah ka se menni Awurade soma me ne wonso se ye Yesu Kristo frɛ so die wasoma yen nti moma yen fa franka no mpagya
ɛwɔ soro na beebi ebedu bia no asomdue embra hɔ ɛkyɛn sɛ ogya ɛbɛtɔ hɔ onia dɔfo yɛ Kristo Yesu anemsifoɔ ɛwɔ asase so nso nyame mboa yɛ nentim yɛ n'adwuma no ahoɔden so sanse yɛ naase ɛyɛ Onyankopɔn fɛ sɛ yɛ ne saa onyame ndom boa yɛ na sɛ Yesu ankyɛ no san na ni onyemu a yɛ mu biara nyɛ ɔyeraba onyame nka yɛ nyina yɛ ho ɛwɔ Yesu Kristo din mu yɛbɛhyia ebi mo kyena bye bye